Wo nsa nifa wɔn sɛ wɔsi abonsan tenten ɛtoa so about 5. Ɛhɛn, ɛhɔ ɔhɔ na ɔkɔ a wobɛnya ɛyi massaging a ɛyɛ massage nneɛma bebree bɛhwɛ na wɔn sɛ yare bɔ mogya no mu anaasɛ wɔyɛ wɔ kotodwe mu ne ɛfa wɔn nyinaa ɔbɛhwɛ ama wo. Na Ɛsen Hospital nti bɔ hɔ mmɔden ano ɛkɔ hɔ na ɛfa w'ani ɛkɔhwɛ Amuzu K, Amuzu P. Nti wopɛ sɛ ohu Amuzu so na wontumi nkɔ hɔ na wopɛ sɛ ɔfrɛ no so a, wobɛtumi afrɛ no wɔ saa ahoma yi so: 0241 988 44, 0241 98 88 44, 0241 98 88 44, anaasɛ 024 777 67 43, 024 777 63 67 43. Wopɛ Amuzu K, Amuzu hwan hwan a, wofrɛ no a wosa bɛka. Yoo, yɛde advert no bɛsi a ɔna watumi asɔ yɛ mu a ɛtumi ɛde saa dwumadi ɛbrɛ wo ɛnɛ Kwasiada yi ɛne Kwasiada bi a ɛdi soɔ. Yɛma mo nyinaa aha bio. Abadwafoɔ so, mema mo akɔ aba. Yaa, agya. Ɛme nyinaa kyei bafoɔ akɔ aba paa. Ɛti kɛseɛ nweyɛ adwe. Saa pɛpɛɛpɛ, wofa. Ɔpɔn Kyekyeku, the controversial man, ɔso mema wakɔ aba. Yaa, chairman. Megye sɛ efie bɔkɔɔ deɛ? Nyame adom, mo chairman. Yere ne mo mba ho yɛ? Nyame adom, obiara ho Yɛda yɛ ase. den paa. Yo, ɛnɛ sɛdeɛ ɛdi ka kaeɛ no, yɛde topic a yɛde ɛto dwa ne sɛ free tablets for SHS against the basic school textbooks. Free SHS sɛ tablet a yɛde ɛɛma schoolfoɔ no a wɔwɔ JSSS no, ɛna JHS foɔ nso so sɛ wɔn nso mu ni textbook a yɛde ɛkyerɛ adeɛ. Nti saa nneɛma mmienu wei na ɛnɛ yɛbɛbobo ho. Ɛhɛn, basic foɔ ɛɛso frɛ sɛ wɔn hia textbook, ɛna ɔmanpanyin abɛdi akyire Bawumia, doctor, ɔno nso sɛ ɔno nso bɛkyɛ free tablet. Nti saa nneɛma mmienu wei no deɛ na ɛho hia, ɛna deɛ na ɛfata, ɛhɛn, a ɛsɛ sɛ yɛ yɛdi kan ɛhwɛ. Nti sɛ abadwafoɔ mo ba a, ɛnɛ nkɔmɔ yɛ bɛdi ni. Woso wobɛtumi aba mu nkɔmɔdeɛ no, woso ka ho, me nso meka ho, yɛn nyinaa ne yɛdi yɛhwɛ ama Ghana nwoma ɛne ne mu yɛdie so akɔ so paa. Nti wopɛ sɛ ɔba mu bi a, wobɛtumi akɔ Sompa face Facebook na wode wo contribution ayɛ dɛn aba, ɛna wobɛtumi akɔ all the social media. Wo so wobɛtumi afrɛ, ɛhɛn, wobɛtumi afrɛ Sompa line no. Wofrɛ a, ɔso sa bɛka sa bɛka na ɔde wɔ adwenkyerɛ ɛne onimdeɛ abɛka ho. Nti mmerɛ sɛ mu no, yɛde Sompa line no ɛbɛto dwa na mafrɛfrɛ. Ɛbɛka bɛɛ 5 to 10, 4:50 a anaasɛ 5 to 10 minutes rather, yɛde phone line no ɛbɛto dwa na mo so mafrɛfrɛ. Mo a mo nim dada no deɛ, you can be alert and wait. Dam ase. Nti sɛdeɛ esi kan no, yɛhyɛ aseɛ efiri yɛde yankɔ ɛyi, nti yɛkɔ secular school, yɛtwerɛ from right to left, yɛntwerɛ from left to right. Nti from left to right rather than from right to left. Nti mewɔ me nua Ɔpɔn Kyekyeku wɔ mi benkum so. Na obi so ɛnam kwan mu ba. Nti me nua Ɔpɔn Kyekyeku, ewie deɛ de tu dwa yi, wadwen kyerɛ sisan within the 5 minutes ahead of us. Okay, chairman, meda ase sɛ yɛfa topic a de ato dwa yi a ɛyɛ adeɛ ɛho hia yie paa. Ɛdi kan no, yɛbɛdi kan akyerɛ tiefoɔ ne ahwɛfoɔ nyinaa, na afei nso yɛada Dr Muzo ase sɛ ɔboa na yɛahwɛ yɛ adesua ho nsɛm ɛwɔ yɛn man yi mu. Tablets a yɛde ma SHS foɔ, adwenpa anka bɔne biara ni ho, ɛsiane sɛ tablets ne nko ara no ma wo access to internet. Na the first time a yɛte saa asɛm was in 2020 town hall meeting wɔ Kumase, ɛna Dr Mahmood Bawumia ɛde kɔtoo dwa sɛ aban wɔ nhyehyɛeɛ bi ɛwɔ akwan mu saa a ɔpɛ sɛ ɔde saa adeɛ no ɛba. A year or two later, University of Ghana New Year School, ɛna ɔsɛ ɔsa akɔka wɔ hɔ sɛ ɛyɛ adeɛ a ɔmohwɛ sɛ ɔmode saa adeɛ no ɛba bɛdi dwuma. Tablets deɛ, So ɔkɔka wɔ no, ɔmo to nsa frɛ no anaasɛ? Yes, obviously at a New Year School there, a lot of invited guests will come, and he was obviously ɛna one of them. Ɔsi so dua sɛ Ɛna ɔsan akɔsi so biem sɛ tablets no ɛyɛ adeɛ a ɔmo ayɛ ho nhyehyɛeɛ, ɔmo aho Wɔntumi amma timetable as to when ɛbɛba deɛ, but na ɔyɛ sure sɛ in 2023 no ɛyɛ adeɛ a obɛtumi ɛde adi dwuma. Na wohwɛ yɛ textbook so esunsun na September 2019, ɛna afei the President of the Republic of Ghana, His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo, ɛde to dwa sɛ ɔmo de new curriculum ni ɛyɛ adwuma from September 2019. September 2019. September 2019. Hey, na my last checks ɛyɛ June 6, 2023, this year. Yes, June 6, 2023, yes, barely a month ago. Ɛna afei ranking member on education, Dr Park, ɔno nso yɛ teacher ni, wakyɛ University of Ghana da, ɛna afei ɛnɛ ɔyɛ member of parliament, on one of the media sister stations no, ɛna afei ɔmo interview no, ɛna afei ɔno nso saa de to dwa sɛ bɛsi as of June 6, 2023, curriculum yɛde yɛ adwuma from September 2019 no, 19 no, wode yɛn yɛn mu nkonta ne mmra, almost 4 years 4 on years on the line, school baako pɛ sei koraa ni hɔ a na nya textbook baako on the new curriculum a yɛde yɛ adwuma no. Nti sɛ wohwɛ this picture na 2019 yɛyɛ curriculum foforɔ ho adwuma, na afei ɛho textbook maaɛ, 2020 honourable minister was invited in parliament. Argument a na ɔmo make yɛ sɛ procurement processes nti na textbook ne maaɛ 2020. Nti na na efiri fa na ɛba textbooks no a sese bere a yɛkɔ the fourth year to the fifth year curriculum no yɛn mɛsi yɛn na ɛnyɛ mɛduru yɛn no ne ɛnam truck so na ɛba anaasɛ ɛnam wheelbarrow so? Chairman, ɛm sɛ mu biara mpo na nka ne mu ba nka ɛm sɛ nka abɛw sɛ abedu. 4 years emu wa. Eti procurement processes no, 2020, 2021, 2022, 2023, ɛnɛ mi ne wo ka sɛ July na 9. Wɔn yɛ procurement no mo wu ana? Ɛm sɛ nka ɛnɛ deɛ nka afei minister nka ɛbɛboa yɛ paa. Ebia sɛ ebia after June 6 yi ɛna afei textbook na bɛdu deɛ a, me ne wo mmienu nyinaa, we are in the education sector, yɛnya ntɛn ho biribiara. Nti na kyerɛ sɛ wowɔ ma mmienu, baako wɔ high school, baako wɔ basic school. Ɔno wama no curriculum foforɔ, textbook a ɔde bɛyɛ adwuma ɛnya mɛduruyɛ. Nti what it is ne sɛ obiara hwɛ curriculum na ɛda hɔ no a, na ɔno atwerɛ biribi a ɛbɛsiw ti deɛ ɔfii sɛ ɛreba no based on whatever information is available to him na ɔde yɛ adwuma. Wẹ́rẹ́ mi Ɛkɔ. ntọ́ ano so yɛte SSS foforɔ no. Ɛyɛ deɛ na SSS. Saa na ɛkɔ baayɛ ɛma first batch eferi pɔtɔɔ. The records are there. The records are there. Second batch ɛno nso wɔde wɔ rough. That's 1994. Edu yɛ so no, afei there was a combination of the A level and the A level, and O level. SHS. SHS ne o syllabus no. SSE, yeah. SSS ɛne O level. Sure, A Ah, nti levels, wɔn de yeah. saa mmienu na bo na wɔn de kyerɛ yɛ adeɛ. Nti sanfa O level a ɛbɛtuma fa dɛn A level ɛna emu bi ne emu a yɛso edi fam a ɛnɛ yɛte he. Ɛnna ɛmo nkafra. Nti saa curriculum no deɛ mesrɛ paa bɔ yie ma me. Nti Syria na kyerɛ sɛ wowɔ ma mmienu, baako sa a daakye ɔbɛba SHS, ɔno ne textbook ho adwuma no nsiiɛ no yɛ sɛ ɛhyɛ deɛ ɔwɔ SSS ne bɔ sɛ tablets ɛba. Eti wotena ase a na ɔhwɛ sɛ ɛyɛ politics na yɛde ɔman no adesua ne yɛ anaasɛ ɛdɛn na yɛyɛ. Nti sɛ wode toto ne mmienu ho deɛ a, mefi sɛ nka sɛdeɛ wo question ne de ama yɛ no, the tablets for SHS against basic school textbooks ne deɛ a, ka me deɛ, chairman, ka me me na me ma ho kwan deɛ, anka yɛhwɛ textbook ne nwie na afei yɛawie no a, ɛho nsɛnsɛm ne ho ntansa no nyinaa no yɛasɔ ano awie no, na afei tablet sɛm no so bɛtɔ a, ɛsiane sɛ ne nyinaa yɛ sikasɛm anaa sika na yɛde yɛ ne nyinaa. Ghana sika eti yɛ akwaraa na ɔbɛba SHS ne bɛpaase aba yi a ɛsase firi basic school hɔ. Nti sɛ yɛnhwɛ ne textbook ho nsɛm no keka ntoto yie na afei yɛdwene ne tablets a wɔbɛyi so wɔ SHS a, na m sɛ asɛ deɛ aborɔfo no ka sɛ you are putting the horse before the cart ne n'asefoɔ no, ɛm sɛ na ha no ɛyɛ ayɛ adwuma yie. Adeɛ no yɛbɛtwe pɔnkɔ no a wɔbɛtwe kaa no ama no aba no, kaa no si hɔ na pɔnkɔ no wɔ akyiri bi saa. Nti yɛbɛsrɛ mpanyimfoɔ, ɛnyɛ sɛ bi a ɛkasa atie obi. Yɛ mmɔfra ne textbook sɛm no ɛyɛ adeɛ a ɛwɔ sɛ yɛhwɛ ne yɛto no yie na nsa na yɛbɛba tablet sɛm ne so a yɛaba. I'm only answering your question. Okay, Ka thank you very tablets much. ne deɛ nka bɔne bi ani. Yo, odo ano si wei nana sɛ when the foundation is weak. The story begin is nothing. Exactly the point I'm trying to make. Wei ma me kae wokɔ asafo a na obi si ɛdan bi wɔ hɔ sɛ stores around 2016 hɔ nom baabi na foundation no ɛnyɛ, ɛna ɛsi amanfoɔ so tete aseɛ saa, excuse me, the kaya you porters ama dan no dwiri egu wɔn so. Ɛgyina sɛ foundation no ɛnyɛ good a, SSS no a yɛde tablet ɛne wɔn a wɔbɛma no is meaningless. To a very large extent, saa na ɛkyerɛ. Okay, me da ase. Ɛdeɛ na me nua kyɛ yi also within the 5 minutes ahead fa etu ɛfa the free tablets for the SHS against the basic school textbook. Yɛbɛda wase sɛ ɛnɛ so ɛnam wadum mu wama yɛ topic a ɛyɛ kama saa. Nti yɛbɛda ase sɛ ɛnɛ wama yɛ topic a ɛyɛ very very important, because yɛyɛ adwuma num da bi yɛka sɛ curriculum ni hɔ a, teacher ni hɔ, student ni hɔ. Nti mo ayɛ adeɛ, mpanyinfoɔ mo ayɛ adeɛ with topic na mo de ama yɛ no. Na yɛhwɛ yɛ education system na memfa sɛdeɛ ɔde topic na ama me no, curriculum wɔ basic school osisan mbae, textbook, sorry, textbooks no mbae, but ɛho akadeɛ ne mbae bɛ yɛ jampo ɛhɔ ade tablets aba senior high school. Sɛ in short no, saa na wopɛ sɛ yɛ discuss. Good. Na ɛhɔ no yɛ a na yɛ me nwanwa kakra sɛ n sɛ yɛn nkora no nyinaa no, ansa na abɛforo aduru university, secondary school no, gye sɛ wofa basic school no, kindergarten, primary, JHS, then you come up. Of course. Nti ɛyɛ dɛn ɛhɔ no ayɛ te sɛ wogya hɔ no agyegye mu na wobɛdwene ɛsorofoɔ no ho? Left with me alone, kame deɛ ɔmo nka sɛ ɔmo de tablets no koraa kɔka nkoraa no, left with me alone no, so that yɛn build hɔ no ne hɔ no nyɛ strong. Ɛnyɛ strong. In any case, if indeed deɛ ɔmo ka no is even true sɛ ɛɛba mpa a, kɛkɛ ame nko adeɛ anka yɛmfa mma nkoraa no, nkoraa no ni ho agorɔ. Nti obɛduru secondary school no na ɛneɛ yɛnyɛ bi koraa ma a ɔma a, at least adwene no duru ɛwɔ hɔ dada. Level bi a yɛbɛtumi atoa so afiri hɔ. But yɛrane system ne yɛrane no, deɛ politician bɛka no nko, deɛ technocrat so bɛka no nko, ɛna yɛntumi synchronize hu middle line te sɛ baabi a mfimfini a yɛn nyinaa yɛbɛgyina so that adwuma no a yɛbɛ yɛ yɛyɛ no mboa yɛn ne mboa nkoraa no. The next 20 years, nkoraa no yɛkyerɛ ɔmo adeɛ sisi no, ɔmo na Ghana ɛbɛ abɛyɛ ɔmo dea. Nti wofa no saa no a, wobɛhu sɛ foundation ne kɔyɛ weak a, ɛsoro hɔ no yɛbɛbrɛ. So there's no excuse sɛ textbooks mmaa na akɔma mpanyinfoɔ tablets. Ɛyɛ sɛ wɔn find ne means and ways a wɔn bɛtumi de textbooks no abrɛ nkwaraa no. And there shouldn't be any ambiguity sɛ ɛni hɔ. That excuse ɛni sɛ system no I accept it. Of course. Left with me alone, me Ɛka me wo nko individual adeɛ aka. mind na meka, that excuse need to ɛni sɛ yɛ accept it. Nti ɛsɛ system no find a way sɛ nkwaraa no textbooks no ɛbɛba alongside ɔmo curriculum, Curriculum. for basic schools. Then o de kɔ soro sɛ o nkwaraa no nya foundation ni, nti no yɛde tablets ɛɛkɔma secondary school foɔ no a, then yɛde atoa so wɔ hɔ. Ɛhɔ so so challenges wɔ ho. Of course. But o address nkwaraa no deɛ no wie na granted sɛ o yɛakan nkwaraa no, ɔmo yɛ 100,000, yɛde tablets 100,000 aba, obiara nya bi, obiara nya bi no, ɛho advantages te sɛn? Ɛho disadvantages yɛ dɛn? Ɛte sɛn? Ɔfɔ wate deɛ meka na Ɔkyɛ metie paa. Na kyerɛ sɛ yɛ address fam no, but ɛsoro no koraa na yɛde ma wɔn no, ɛdeɛ ne deɛ na ɛsɛ sɛ yɛ education system na anaa teachers anaa technocrats anaa yɛn mpanyinfoɔ no hwɛ ansa na yɛde tablets na ahyehyɛ nkoraa ne nsam one, two, three, four, five. Sompa FM. Nti mewɔ disadvantages kakraa bi a ma yɛ research a mehu. Okay, bàtò mo ehu. One, ade ne bo ɔden. Tablets no bo yɛ den. Of course, tablets bo ɔden as compared to normal books a yɛ print. Wate ase? Wofa science book da hɔ na sɛ yɛ bi a 50 cedis a, tablet yɛn fa ma o 50 cedis. Ɔyɛ bɛɛ thousand plus. Me ɛn deɛ mi ntumi ma ne boɔ, but me wɔ classroom ntumi ne books boɔ. In any case, wokeka books ni nyinaa kɔ aburo bom a, tablet baako ɛyɛ higher than saa books na nkwaraa ne read ne nyinaa. Ɛno yɛ one. Then two, adeɛ no a yɛde ma nkoraa no, n sɛ phone koraa yɛ complain wɔ secondary schools. Paa sɛ ma mu nyusu wɔn deɛ nneɛma Better. ɛmfata. Nkoraa no smuggle phone ba classroom or wɔn de ba secondary schools na yɛn nim challenges a ɔmo yɛ face. Face. So nkoraa no ba bɛyɛ glued to the tablet, glued to it, as in sɛ patro glue no ayɛ no aspray mu kakra na tablet ne bɛ fam wɔn ho te sɛ deɛ wɔn phones no fɛn wɔn ho. You understand? Ate aseɛ. Phone ni hɔ ntumi ntena ɔho ti phone adeɛ na ekita no, ɛyɛ ampa sɛ ayɛ biara deɛ ɛwɔ so na ɔresua anaa adeɛ na ekita na ayɛ deɛ yɛde bɛma no sɛ nkitakita wɔn. Nti hɔ soso no, mpanyinfoɔ needs to be very very careful na yɛnyɛ risk assessment wɔ ho yie. Yɛyɛn kora anadwene no nte sɛ sɛbi aborɔfo no deɛ no. Yɛbɛduru hɔ bɛ yɛnyɛ nduru hɔ. Yɛnyɛ nduru hɔ. Aha, nti o rush or o jump de biribi abɛhyɛ hɔ a, na wahwɛ the net effect ɔho anaa margin of error a error, ɛwɔ saa error, ntɛm hɔ no, ɛyɛ sɛ ɛyɛ ketewa. Then three, ɔn sɛ tablet wɔn de ma akora ne nɛ ebedi 2 weeks na sɛ wapae screen na akora ne kò replace anaa system no bɛma no foforɔ. Ɛyɛ is it because ɛno mímí ɛno ti so yɛ asɛm sɛ o, ɛɛ sɛ mi phone pae a, wate aseɛ papa. Ɛyɛ ka. Ɛnɛ mi screen kɛkɛ kura pono mi de apa pɛyi screen kɛkɛ se. Mi ti sɛ one student, one tablet. One tablet, ɛɛ. Good. Efi amansa Kofi Kyei waba school, Kofi Kyei aso ɔde Kofi Kyei akɔ pae ne deɛ, Kofi Kyei benya foforɔ. Foforɔ. Or anaasɛ woyi so de saa. Ɔho ɛhɔ no soso no. Ɛyɛ challenge paa. Ɛyɛ challenge. Ɛyɛ sɛ ɔmo ma yɛ hu program de wo roll a, you roll it in a way sɛ ɛnkɔ affect obi. Obi. Then yɛsan wɔ internet challenges. Ɛwɔ Ghana ha. Ɛwɔ Ghana ha. Mɛdeɛ te some time ago koraa sɛ, oh, free internet wɔ secondary schools, minim sɛ ɛyɛ adwuma ɛwɔ all schools. Ɛn deɛ, maame kyerɛ o. Mepakyɛ mi ti o ka. Saa wafa na ɔmo de aba school no, ɛtumi te kɔ bɛyɛ some months na ɛmmaa yɛ. Yes, o sɛ wowie marking a, ɛsɛ ɔkɔ feed. Wo upload gu upload system no so. Yɛbɛtumi abɔ amanfoɔ din saa. Afei na amanfoɔ phone ɛna ɔmo de yɛ so, because ɔno nso sɛ ɔnfa patro ti ɔnfa ne data nyɛ, Sɛ ade no sɛ because bi free the one. Government said he has brought an access to that Wi-Fi. Ah, you have to upload every information about the child concern examination Ɛwɔ so. And class work ɛwɔ so. Na ɔbɛkɔ no, ɛnyɛ adwuma. Ɔbɛkɔ no, ɔno nso sɛ ɔfa ne phone ɛnyɛ Sɛ wɔ- because ɛba saa na aban ama no sika sɛ ɔfa ntɔ ɔnfa credit. Nto data no. Ɛnso ɔntɔ ne deɛ da, ɔno nso ɔfa ne deɛ yɛ dɛn ɛnyɛ. Yoo. Ɛnti bosom bebree ni wafa no, ɛnyɛ adwuma. Fine. Nti wode tablet ne ba no ah, tablet needs to be linked to the internet. Internet. Wontumi nfa tablet saa sɛ wa configure tablet ɛnɛ nneɛma na ɛkyina information bi wɔ hɔ a ɛsɛ sɛ yɛde ka ho a, yɛntumi nfa nka ho. Na Yes, so- ɔmɔde do wa no asi. Madu si. Papa na nti yɛ soso no, time bia yɛ adwuma no so yɛ ade a add on, time bia ɔde informations ɛɛka ɛka ho. Ho. Ɔho nti hɔ no soso, mpanyinfoɔ ɛnhwɛ hɔ no ma yɛn internet accessibilities to secondary schools. Saa deɛ na ɔmo kaa sɛ ɛyɛ adwuma no, schools no bebree ɛnyɛ adwuma. Ɛnyɛ adwuma. Nti hɔ no, sɛ ebi ɔmo adwene ɔmo sɛ ɛyɛ adwuma a, ɔmo ma ɔmo adwene nkɔ hɔ. Nipa a ɛyɛ n'adwuma no, ɔn ɔn ɔmo ni akyire ma yɛn, because saa deɛ ne ha yɛ paa na yɛntumi nyɛ adwuma no sɛdeɛ yɛn nyinaa no yɛpɛ no ne yɛn nkora no ɔmo daakye ɛmɛyɛ kama ɛma yɛn. Yoo, sɛ mete wase yi a, na wopa kyɛ sɛ there are a lot of challenges on this distribution of the tablet a ɛbɛba no. Oh yeah, make maka challenges no, but on the better side ne deɛ, ɛyɛ very good in many ways. That one, I will come on it. Sɛ many good, but the challenge is what we are looking Challenges at. na me The challenges is overweighing the Of course. Challenges no ɛdɔɔso as compared to maybe, in quote, nneɛma no yɛ good sɛ yɛde saa adeɛ no hyɛ akora ne nsam no. Okay, yo, meda ase. Na me nua Ɔpɔn Kyekyeku ɛka sɛ wowɔ mma mmienu, baako wɔ SSS, baako wɔ JHS. Nti saa JHS ni no so, nneɛma akan deɛ ɛsɛ sɛ ɔde sua na nwoma no otumi kɔ SSS no ɛnyɛ available. Na mmom no, SSS ni no a ɔno nso ɔwɔ Ɔno nso yɛ anim ɔba. no, ɔno nneɛma a ɛho hia mprempren no, yɛno na yɛde ɛɛbrɛ no na yɛgyae aseɛ no. Ɛna yɛhu sɛ the fundamental anaasɛ the foundation sɛ ɛnyɛ strong a, ɛsoro no yɛ Ebetumi anya problem. Ebetumi anya problem, ebetumi abreak. Aha, ɛna me nua kyee so ɛɛka sɛ mfaso a ɛwɔ tablet no, anka ɛyɛ paa. Yes, of Nanso ɛho haw no so. Ɛhaw no Ɛho haw no so. ɛdɔɔso sɛ mfaso a yɛde bɛba. Nti yɛnhwɛ haw no. Nti yɛnhwɛ ɛhaw no Mfasoɔ no ho. ɛne fasoɔ no deɛ bɛboa yɛn Better. na yɛtumi hu sɛ ɛyɛ anaasɛ ɛnyɛ. Nti etiefoɔ, mintumi nka sɛ ɛyɛ anaasɛ ɛnyɛ. Waa, wotie deɛ badwafoɔ no ɛyɛ dɛ ɛɛka, nti you can assess the two and weigh your way out. Thank you very much. Yɛkasa no na PRO a ɔwɔ Asokwa, ɛhyia no akyɛ yie paa a ɛyɛ Mr Emmanuel Pɔn. Ɔpɔn ɛhɛn a ɔkasa ma director, ɔsan so kasa ma municipal ne nyinaa as educationist aha. Nti ɔno nso abɛduru, nti Mr Ɔpɔn, patwɔ mema wakɔ aba. Meda ase, bɛma kɛseɛ. Meda ase, Nyame nhyira wo. Ɔnhyira yɛ nyinaa. Na efie te sɛn? Adom o, yɛwɔ hɔ kakrakra. Ɛdɛm ase. Mmɔfra ne maame no ho yɛ? Obiara ho yɛ. Ɛdɛm ase. Director ho yɛ? Nyame adom, papa no ho yɛ paa. Reverend Ebenezer Ɔtemafo, Asokwa Municipal Director of Education. Last ɛba ɔyɛ show paa. Oh, m papa deɛ, ɔyɛ fantastic. Nti ofatwa ayɛ ahyia de ma mi wa. If not the best, among the best. Sure. Adisco, Adisco. Ɔyɛ great man, ɔyɛ fantastic man. Ɔkɔ Adisa dɛ, ɔkɔ Adisa dɛ. Dabi, dabi. Moto de either the best or. Ah, okay, Adisco fo moto. Ah ah, ne mi sɛ ɔkɔ Adisa M dɛ. papa ɔkɔ ayi K University. K University. Aye. Ah, okay, na Senior high. SSS wɛ? Ah, K University. Senior high. Ɛdi akyɛ o. Aye. Tesek. Texas, yes. Akyɛ paa. Ɛhɔ na ɔkɔ yɛ. Ɛɛ, na Asantefo ayɛ a mo nso mo cross country ne kakra nkɔ school wɔ bi. Sɛ stem bi a wo sɛ wowɔ ade pa wɔ w'asase so a, wontaa ntu kwan. Oh, saa kò sí obi sọ ayi na bra. When we were in West School, we have one of our mates, Chase Obeka, na ọkọ Wesco demonstration, ọkọ Wesco annex KG, ẹkọ ẹkọ JHS, ofiri JHS ẹna ọkọ Wesco day. Wesley Day. Wesley Day ọ. Ɔsan ba Wesley. Ọsan so ba Wesley College. Ɛnna Wesley asase no so ano. Ɔhɔ anɔ te ètò ẹ̀yà mo kúrọ́ so deɛ carpet na mo kɔhwɛ obi so maa so. Ɛna meka ne sɛ sɛ wobɔ bra a, tɛm bi apɛ sɛ wɔtena fie na wodidie. Sɛ woma ɔbra deɛ a, ɛna wokyina kɔpɛ biribi aba fie. Aha, wo sɛ yɛabɔ bra. Wanka nkɔ hɔ koraa dɛ. Yoo, wei dɛ baako aba bi o. Ya, ɛnua. Sɛ ewie yi ho ayɛ fɛ paa. Meda ase. Ɛɛ meda topic ase. na yɛ discuss no o deɛ, wofiri akonnwa kɛseɛ mu na ɛba yi deɛ, yɛsɛ the free tablets to students in the free SHS by Dr Bawumia as against the basic school without textbook. Curriculum. The curriculum without textbook. Nti wei sɛ no wabɛ yi yɛbɛ sɛ ɔkyerɛ so kyerɛ wadwen ɛfa ho. Ɛnɛ deɛ kakra. ɔbɛma yɛ data, textbook ne bɛba. Mama, ɛnɛ deɛ yɛpɛ Ɛnɛ deɛ ɔbɛ yɛ sɛ the Dr Bawumia say science and data, science and data, nti ma yɛ science and data. Ɛwie deɛ, sɛ moyɛ de me akɔwura politics mu. Yɛ bi politics sɛ yɛn Ɛwie du hɔ. deɛ, sɛ moyɛ de me akɔwura politics mu Yɛn du hɔ. paa. Yɛn du hɔ. Na Yɛn wo du hɔ. sɛ memeyɛ mekasa ma education, Asokwa Municipal to be specific. But once I'm on this platform, as I'm representing Fancy GES, Of course. Because I'm the PRO here as far as education is concerned. Concerned, aye. Yeah. Na o kan bibi sɛ Curriculum without textbook. Tablet yeah, but supply my senior high school at the detriment of basic schools, Basic no, school textbook. in terms of textbooks. Na no na mepɛ sɛ me correct saa de no sɛ obiara ka sɛ basic schools no textbooks ɛna available a, me ne nipa korɔ nya adwene anaasɛ nte saa. New curriculum. So ho yɛwɔ textbooks ne materials a saa mmere a me ne wo ka sɛ yɛde yɛ adwuma. Are they adequate? Oh, That's the question. You are talking about adequacy and as you are talking about Are they up to the number? Entirely not available. Wei de, maame nka. New curriculum. Wonya abotrɛ. Oh, ebusa ma sɛ I'm on the floor ana. Okay. Anyway, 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 Ana anyway, duru mi PR so. anyway, Ana mi firi nsuo no mu aba. Anyway. Ana mi kyerɛ mu. Anyway. So nti sɛ obi ka sɛ basic schools no textbooks ni hɔ koraa, yɛnya ɛyi curriculum nya adwuma no ne ade a, it is not true. I don't know, ebi ana in the course of distribution no na ebi a baabi wɔ hɔ anya nuru hɔ deɛ a, I cannot say sɛ ebi a baabi a, but textbooks wɔ hɔ a yɛde yɛ adwuma. Ma mmɔfra no. Yɛbɛkɔ out o. Oh, me nua, ɛna meka sɛ textbooks wɔ hɔ. Nti sɛ ebi a wotɔ woka sɛ ne dodoɔ mu ne baabi a yɛgye data ɛna yɛde afidi yɛ system no, yɛahwɛ so de ayɛ adwuma. Nti saa mmerɛ a me ne wo kasa yi, sɛ municipal bi wɔ hɔ anaa district bi wɔ hɔ anaa metro bi wɔ hɔ na ne nsa nkaa ne deɛ a, na sɛ ɔma mpanimfoɔ aso te sɛ o, ne hɔ nyɛ nnuru hɔ a, quickly no they will be made available to that area. I'm buying your word. But mpakyɛw se. I say I am buying your word. Oh yes, sɛ yɛntumi mmɛtena ha na sɛbesɛbe yɛnni akɔhwie eh, ɛna ade no yɛyi a yɛma yɛn nyinaa. Nti head teachers ne headmasters a eh, mowɔ basic schools no, wo a wo textbooks no ne eyi no ɛnya available no, mesrɛ wo aa, Aha, wo ka a, ɛyɛ a na mpanimfoɔ wafrɛ na bɛma, yɛhu. yes, mpanimfoɔ bɛma wo nsa aka wo deɛ. Mpanyinfoɔ bɛma wo nsa Aha, nti aka na wo meka deɛ. sɛ, nti textbooks sɛ obi ka sɛ eh, basic school eh, textbooks ne eh, nneɛma nni hɔnom a, Eh, me ne nipa korɔ nyɛ adwene because Ghana Education Service mpanimfoɔ a make sure sɛ saa nnoɔma a basic school level no yɛbɛhia de ayɛ adwuma nyinaa no wɔn gu so a wɔn akyɛ a wɔn gu so a wɔn rekyɛ. 4 years down the line. Oh, saa na mekyerɛ wo sɛ seesei a me ne wo kasa yi, baabi menni report sɛ baabi wɔ hɔnom a Wo wɔ deɛ ne waa municipality a ɔsɛ ɔnyaa bi. Let's do Nti this sɛ obi sɛ ɔnyaa bi a, analysis wo deɛ yɛn te sɛ obi hwɛ. sɛ ɔnyaa bi a, ɔmma mpanimfoɔ hu sɛ wɔ ha mɛduru ha. Na bi a na nipa korɔ data a wɔde kɔeɛ no na ebi a wɔantumi amma eh, in terms of quantity no ebi a ɔsɔtoeɛ ɛna ebi a ɛnuru obi a obiara nya bi, but sɛ yɛnkyɛ books mu ma school bi a wɔmfa nyɛ adwuma deɛ, eh, menni saa records no. Records But no. I can't say sɛ Pero ebi a menyɛ sure sɛ ɔte wo question ase. mentumi nka sɛ ebi a biribi saa nyɛ dɛ Doc, ɛnsi. wei dɛ, oh, me nua no, wei dɛ me Nti nua papa ɛna de me nua. Okay. Me busa na asɛm ketewa wei Bisa dɛ no, just bisa a no ho chip in. kwan. Mepɛ sɛ mehu sɛ textbooks no ɛyɛ deɛ yɛ wɔn twerɛ ma yɛkɔ dwam kɔtɔ no, kurom kɔtɔ no, anaasɛ yɛwɔ bi yɛde aba be Not for various sale. About schools. the actual staff not for sale. Me deɛ, me question ano no, me nua no, nti hɔ no sɛ hɔ no ɔyɛ New he's curriculum, basing textbook bi ama ayɛ o. From deɛ government twerɛ ma side o. yɛkɔtɔ no with deɛ yɛde ma nkwaraa no wɔ school. Oh, deɛ textbooks a ɛyɛ based on new curriculum na yɛayɛ. Government fɛ bi ma ayɛ o. Ebi aba wɔ system no mu a schools no ɛyi so. Mr. Opon. Ɛma even to the extent Ɔde koraa sɛ so podium. A wa supply bi. Oh, Eh. mesi bi aba a Wa supply bi o municipal. Yɛsoma amanfoɔ wɔn nkɔ ɛkɔyɛ ɛna mekyɛ sɛ yɛnyɛ politics, mefin sɛ yɛka asɛm no sɛdeɛ teɛ. Mɛ sɛ maka sɛ ha no ɛnyɛ political platform. Ɛyɛ Not sɛ at all, political not at platform I all. wouldn't have been here. It's concerns But of education today. Exactly, education ɛna mu asɛm nti na mofrɛ me na mekyerɛ mu, but ɛmpɛ sɛ mekyerɛ ne sɛ as far as sɛ mimi jurisdiction is concerned no deɛ, books a mmɔfra no at the basic level ɔmo hia sɛ ɔmo de yɛ adwuma no ɛwɔ hɔ, but what I say, ɛwɔ hɔ nom a ɔmo de yɛ adwuma. Nti sɛ baabi nsa nka ne deɛ a, ɛyɛ possible, but saa baabi korɔ no ɔmo mpanimfoɔ asonte na as early as possible no they will be made available. It is because of them, that is why the system is there to I mean, ratify anomalies bi a ɛde ɛwɔ hɔ. Nti yɛn make sure sɛ tem bi ɛbɛma information a flow, because sɛ kɔm de o na sɛ anaasɛ oyɛ funu yɛ ɔyɛ na wamfɛ o sia so obi hu. But there's research a yɛayɛ no since 2019 to date, so Mi ti omi to na date, textbooks a aba no ɛyɛ 1 is to 50, one textbook to 50 students. Do you even have some at all? Sɛ ɔka kyerɛ mi sɛ sɛ ɔka kyerɛ mi sɛ bi ma Wo ka no sɛ bi ma. Those For the new curriculum. New Yes. curriculum no. New curriculum bi aba. Wɔn sɛ bi ma. Bebree ba yi o, tell me ka kyerɛ sɛ bebree ɛ. Wo sɛ wɔ senior high school level, mi ba mi nua. We are not using the new Mr. Opon, curriculum. Mr. Ɛmi sɛ wɔ level bɛ. Mr. I'm Opon at the high school. Mr. Opon, Wɔ level bɛ. tie. Mi nua sɛ O de tie deɛ meka no. Question na mɛboa sɛ mede me nua. Dabi, ɔno sɛ basic school level, I'm dealing with you. Hello, hello, Mr. At the basic school Opon. level. Tie, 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 tie. Mr. Opon, tie question ase o. Mese That's not okay. mese Dr. Bawumia, Ɔse Dr. Bawumia sɛ ɔma free tablets yes to the 2023. SHS people okay In as 2023. against so the textbooks a ɛnni ɛyi ɛfrɛ sɛ basic. Based on the new curriculum schools, no. from 2017 up to today. Wɔn sɛ basic no so ɛnyɛ stronger, ɛsoro no yɛ meaningless. Okay, mate, mate. Nti Wase. ahasi na meka kyerɛ sɛ per my Research. requirement, my research, so textbook a yɛde ama students no Which even textbook? Which ɛyɛ textbook are you even talking ɛyɛ about? 1 is to 50. So nti ɛsɛ ama ohun bi o, research na kyerɛ sɛ na one yɛ is ma to ɔmo 50. bi a, hwɛ, wo de fa ne sɛ ɔba ɛwɔ saa school no a mekɛn na nkɔda baako baako 50 Wokora asɛm no na aka ɔmo no kyɛ koraa, textbook I baako, don't get it. wobɛyɛ ne dɛn? So wo deɛ, wobɛyɛ ne dɛn? Okay, mepa wei na maamafoɔ bebree de ɔmo ba kɔ private schools no. Mate, me Ɛnti da dɛ ase. Maame, kyerɛ wo mu kakra. Bɛtiefoɔ, mepatwɔ, maame, frɛ number yi na etiefoɔ so ɛbɛbɛm. Very good, but Ɔmo na before sɛ bɛkyerɛ. Tiefo bɛm no, mesrɛ, maame, kyerɛ wade mu kakra. Wo se Dr Bawumia se ɔma senior high schools no Ɛna, tablets. prepare Wode tie, tie. Ɔma senior high schools no tablet 2023. as against textbooks a yɛnni bi yɛnni wɔ bi wɔ private. Ɔnka sɛ basic school no yɛ mma ɔmo nneɛma a ɔmo hia a textbooks ɛyɛ part of it. Dr Bawumia has never said that. Ɔse wɔ upgrade mmɔfra no a ɛwɔ senior high school no, ɔmo knowledge in technology, ɔmo knowledge in IT, ɛna saa nneɛma no a wɔɔyɛ no, ɔmo bɛhia tablet as part of Whilst the child at the basic need the textbook to learn how to See, read. also ɔboa If you, ɔmo. you don't know how to you read and write, you see, we how are can you come to basic school that level, level? No, basic school level no, saa nneɛma no a ɔmo hia no, they are being provided, nti no senior So high school until level- when will they finish providing? Because a lot of schools are lacking. You say a lot of schools are lacking. Most of them have also received theirs. Nti And, baabi a and a wɔn lot receive theirs- overcomes the most. Good, ɛna mɛkyerɛ wo sɛ ɔyɛ basic no na ɔyɛ senior high school level no, nti no ɔpɛ sɛ Yo. ɔman no develop technologically. Yo. Ɔpɛ sɛ ɔman no in terms of IT no, and he is starting from the senior high school level. Woyɛ PRO ti no, yɛpu ahyɛ wɔ ano. Mmerɛ dabi, mmerɛ sisan na wosesa wo ho, mmerɛ sisan na wosesa wo ho, nti sɛ Yo, ɔboa yɛda ma ase. senior high school Etiefoɔ, level no wobɛtumi akɔ afrɛ n'anim. ɛwɔ saa line wei so: 0551931931, 0551931931, anaasɛ 0548931931, 040548931931. Wobɛtumi afrɛ, but ɛnyɛ sesei. Mmere nso a na wafrɛ aha. Eti sɛ yɛreka no, mate waseɛ where you are coming from, and the coat that you are wearing, in fact, it's making you difficult to come out with the clear picture. All that we say is to protect them a while. Ɛkyɛ yɛ. Kasa na you are not being fair to me. Na ayɛ me whitewash no, na ayɛ me whitewash system no. It was not, never like that. Yɛwɔ basic level nneɛma yɛde yɛ adwuma, nneɛma wɔ hɔ sɛ ɛnyɛ in sufficient quantity koraa na yɛwɔ deɛ Yo, yɛde yɛ. yɛda ase. Ɛna senior high school so no, aban ne GES ɛpɛ sɛ ɔmo boa na nkwadaa no develop ɛwɔ IT area. Yo. Na hɔ no na So ɔmampanin ne podium. ɔmampanin Na yɛkɔtɔn adeɛ kakra mmra. Amanfoɔ ayɛ ɔmo ade, ɔmo boa ama mmɔfra so no podium nya yɛkɔtɔn adeɛ kakra mmra, wayɛ tablet. adeɛ. Nti ɛnyɛ bɔne. Yo, etiefoɔ, sɛ mu sɛ etumi yɛ saa de wei a, na ɛnyɛ yɛn ahoɔden ɛne yɛn nim deɛ, na mmom yɛ obi na ta yɛ akyi. Ɛyɛ hwan na ta yɛ akyi? Dr Amuzu, Dr Amuzu a yɛfrɛ no Amuzu Pii, Amuzu Pii sɛ bra na woyɛ bɛrima na wokyerɛ adeɛ na wonni ba a asɛkyikyɛ ni deɛ a, ɔno deɛ ɔnte wase. Nti bra for consultation a obetumi aboa ama wo so woanya ba, ebisɛ wohyɛ wotete obi ba no, ɛsɛ wo so wo deɛ a wobɛtete no saa nso. Na woyɛ ɔbaa so na woso kyerɛ adeɛ na ɔtete mmɔfra mma, mafoɔ mma, mafoɔ mma, mafoɔ mma, na nso aware na wonni ba a, Dr Amutu sɛ ɔno yɛ adwene a ɛnyɛ yie. Nti mmɔmmɔden abra ne aso ɛyɛ hɔ na ɔma wo mmoa a wo so wobɛtumi anya ɔba na amanfoɔ asere wakyɛ. Ɛba ho hia, ɔba ho hia ma Awurade. Nti Nyankopɔn po kaa sɛ ɛma yɛ yɛfum agyapadeɛ. Ɛno na wobɛtumi de wo sa bɔɔ yɛn sɛ a meba yaa a, meba akua a, meba kwaku, ɛne wo deɛ keka ho. Nti meto nsa afrɛ wo sɛ kɔ Dr Amuzu hɔ na ɔbɛboa wo. Yɛwɔ Amuzu Pii a ɛno yɛ the penis adwuma a ɔyɛ. Woyɛ bɛrima na wo penis no mu nyɛ den a, ɔbɛma mu ayɛ den. Woyɛ bɛrima na wo penis no ɛkɔ wawawawa te sɛ nsuo a ɛyiri a ɛtwa mu kɔ a, ɔse bra na ɔbɛboa wo. Sɛ ɔyɛ ɔbaa so na bosome so na wososɔ so wɔyɛ ase na wotwa adwo a, Dr Amuzu Pii sɛ bra na ɔbɛboa wo. Na eduru a ɔde bɛboa wo no yɛ Amuzu V. Ɛno ɔde bɛboa wo. Na ɛsa so wɔ Amuzu mixture. Amuzu mixture, Amuzu mixture no ɛyɛ paa ma obi a wonya atiridi, obi a wonya fɛn sɛ malaria no ne atiridi, ɔsa so nya typhoid dan no, ɔbɛtena ase na ɔkyerɛkyerɛ kwan afa so a typhoid ɛde ba. Nti sɛ wonya bi a, anaasɛ wopɛ sɛ wobɛnya bi a, kɔpɛ Amuzu mixture ne nom. Amuzu mixture no, wokɔ store wɔ Efiri Sunyane kɔpem Akra a, wobɛnya bi atɔ. Ne boɔ so ɛyɛ fo. Na wobɛsa so anya Amuzu Kee. Amuzu Kee no so ɛyɛ yɛfuduro a sɛ wowɔ stomach ulcer, ɔsɛ wowɔ ulcer, wontumi nkyerɛ adeɛ, wogyina nkwadaa anim kyerɛ adeɛ ano asɔ yɛ so no a, na wɔn nyɛ nyɛ wɔn anim ne nkwadaa nso wɔn sɛ na bibi ha, sɛ bibi ha madam, ɔsi bra na ɛmfata wo. Na yɛpɛ Amuzu a, yɛbɛhu no wɔ he? Yɛbɛhu no wɔ Moro Market kwan ne so a yɛato wɔ din Amuzu Junction a oforo akɔ Moro Market hɔ a, wɔtafo nhyɛɛ soɔ no, wosan nifa mu hɔ, ɛwɔ sɛ Amuzu. Esi abɔnsan tententen na me so okɔ hɔ a ɛsɛw ka kyerɛ ne nsɛ whatever it is, yɛmfa si asante no deɛ ɛyɛ ne yɛn ho kyerɛ kakra. Nti wokɔ hɔ a, ɔbɛhwɛ wo deɛ, ɛbɛ bɛ massage wo deɛ, bɛtumi ahu sɛ yare hyɛ ha, hyɛ ha, fibroid na ɔkeka wo nyinaa, ɔbɛtumi ahu na waboa na wayi nyinaa afiri hɔ. Nti kɔ Dr Amuzu hɔ, ɛma no ɛnhwɛ wo. Na wontumi nkɔ so no, pɛ sɛ ɔfrɛ no ne twe nkɔmmɔ ɛfa oyareɛ no ho anaasɛ na wɔtumi akɔ hɔ a, wobɛtumi afrɛ no wɔ saa ahoma yi so: 0241 988 8844, 0241 98 8844, anaasɛ 0247 77 6743, 0247 77 6743. Frɛ Dr Amuzu na ɔbɛboa wo paa. Yoo, yɛkɔ second round yi so no, na wosɔ siesie ho sɛ wode wobɛfrɛ anaasɛ wode sɛmisa ɛne nneɛma how contribution ɛbɛfa Sompa all social media, Facebook, Twitter ɛne what have you, wode bɛfa so. Na sɛsɛ no metwa firi benkum na ɛkɔɔ nifa, mesan so bɛtwa firi nifa ɛde akɔ benkum, because yɛdɔ deɛ a yɛdɔ firi nifa na yɛde akɔ benkum, yɛtwerɛ na yɛtwerɛ firi benkum yɛde akɔ nifa. Nti menkyɛw no, within the next 4 minutes, Mr Chei blame. Yɛda ase bi mu. Nyame anim ni, nkɔmmɔ no sɛdeɛ mepɛ naa na ɛkɔ na ayɛ dɛ, ayɛ fine. Na menchip in deɛ me nua PRO no kae no, biribi ketewa bi. Me baabi a ɛm sɛ hɔ no it beats my logic kakra yɛ books no. Mesi deɛ ɔmo twerɛ me yɛkɔtɔ no kurom no na ɛyɛ a ɔmo ka anaa yɛ obi a yɛkyekyɛ ma nkoraa no te sɛ tete hɔ no yɛkɔ school no, wotena ase a ne akyekyɛ agu table so no. Yo. Ɛhɔ no, patro jɔtene dan na sincerely speaking, ɔyɛ question na ɛhɔ no obi deɛ sa ɛyɛ o a mo I'm a yi bit ano. at a loss. Mepɛ sɛ mehu because books a yɛtɔ term ne start sɛ ɔmo bɛkɔ next academic year yi, ɛno no me I don't get it. But ɛhɔ no deɛ, wo deɛ memfa nto nkyɛn na PR bi ɔbɛ address ama me na yɛnkɔ topic no a yɛdi ho nkɔmmɔ no. Nti tablet no deɛ, mfasoɔ bebree wɔ so. Sɛdeɛ na meka no, Nyame anim ni, wotɔ ɔkwadua no ayi na mmirika. Tablet deɛ, ɛnyɛ book size no. Of course. Because books no bobɔ nkora no akyi bebree, heavy load no Ɛmu yɛ nyinaa no duru na ɛte bɛtumi ɔmo akɔ sisi. Tablet baako pɛ so na akora no sɔre a, ɔba ɔfa no adeɛ a agya ɔkenkan deɛ ɛwɔ so a, na nka wayi afiri hɔ na wasen ayɛ foforɔ. Nti wobɛhu sɛ saa volumes ne nyinaa, book ate, book ayera, book ayɛ hwan ne nyinaa no, saa challenge ne nyinaa bɛyɛ dɛn? Ɛso bɛte. Ɛbɛfiri hɔ. Number two, ɛbɛsan ama ɔmo knowledge no akɔ anim in terms of IT. The next generation anaa saa fourth generation, Yɛhyɛ a fifth yɛwɔ mu yi. generation a ɛkɔ yi, woyɛ dan a wontumi nyi computer mfiri Of abrabɔ. course, nevertheless. Na mekae sɛ yɛkɔ university no, nkurɔfoɔ bi wɔ hɔ a yɛde machine no bɛsi wɔn anim a, you see sɛ ɔmo fidget just to even form sɛ nsisi keys no so. Na ayɛ den. Na ayɛ den. Ɛkyerɛ sɛ wɔanya knowledge no wɔ baabi ɔkɔ Ɛgu ɛna from BBC no. Meka university mpo asɛm Ɛna o. meka no. The way ebi mu tumi sweat no sɛ ɔde Say kwapo n'atena. Some of us, we have challenge. Nti sɛ Bawumia de doctor de saa adeɛ no ba a, Akɛyɛ paa. mema no on a plus on saa score no. At least nkwaraa no soso mu a wɔn bɛkɔ wɔn anim no na aboa wɔn paa. Ɛna three, ewiase no sɛdeɛ ɛkɔ no, every day biribi foforɔ si. Of course. Ɔn sɛ biribiara si anytime. Nti asɛ AC no sɛ internet no yɛ synchronized with the machine na up to date informations ɔho obenya no on the click ɛwɔ tablet no so. Nti sɛ yɛyi error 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 ne fifiri ho na Nyame boa ne nkora ne tie teacherfoɔ n'asɛm fa to hɔ de ato hɔ, fa pen twerɛ biribi, watwerɛ yɛ exercise wei wayɛ. Sɛ yɛyi saa error ne nyinaa firi hɔ deɛ a, on a normal scale no deɛ, nka tablets no mɛtumi ama Bawumia bɛyɛ sɛ 90% over 100 when all the problems are not there. But if the problems are there, ɛyɛ very difficult sɛ even wobɛma no 5 over 100, because saa problems na ɛwɔ hɔ no, sɛ wɔn address na wode tablet no hyehyɛ saa nkora wei mu nsɛm a, example, last 2-3 years yɛ ma nkora no calculators. Calculators ah, ne. Scientific calculators. What happened to them? O deɛ Oh, saa. yɛmfa no sɛ ɔmo ɔmo deɛ Ɛfa sɛ obi anya bi. yɛmfa no sɛ yɛn assume sɛ wɔn mu nyinaa Nyinaa nyɛ saa calculators no. O deɛ, kɔ round na ɛyɛ a little bit research. Ɛdeɛ na esi ɛyerae, ɛsɛesɛeɛ, ɛyɛ dɛn time a wɔn Na twerɛ SS one WASSCE no repair. Good time a wɔn twerɛ WASSCE no, you see say a lot of the children na calculator yɛde ahyehyɛ wɔn nsam no, they came in the hall without calculators. Oh, Bebree na aba. Yester year exams no. Good, last 2 years sɛ ɔmo no na ɔmo yɛ last 2 years. Last year deɛ, mintimi recall papa if ɔmo ni nyɛ bia. Nti as it stands now no koraa, saa calculators no, minim deɛ ɛsi wɔ ho sɛ ɔmo de kɔ fie si ɛgyigyi gu hɔ na yɛde ama form one foɔ bi anaa ebi ni hɔ koraa no. Ɔho nti ɛhɔ no so yɛsi ehwɛ ne nyinaa. Tablet no de hyɛ akora ne nsam, owie school, ɛyɛ ne dea, ɔmo akwan ɛyɛ ne dea, ɔde kɔ fie. Ɔho me deɛ, ɛhɔ no na ehia mi o, nyɛ tablet sɛ akora gye. Gye. No. Ɔho. Sɛ ɛbɛyɛ ne bona fide property anaasɛ ɛbɛyɛ school property. Good, na ɔsɛn na ɛho punishment sɛn? Yɛ kora tete wɔn ne yɛ kɔ school no, wokɔ yɛrɛ school book a, Yɛsɛ tɔ. Asɛm ato, wowie school na abɛgye wo certificate a, wo problem. Na awofo bɛnya saa thousand de ato. Ah, wobɛnya. Yɛbɛhwɛ, nti hɔ no momeɛhwɛ hɔ no yie na yɛn nyinaa yɛntaa n'akyi Yoo. na yɛnyi Yɛda problems ase. no mfiri hɔ na yɛnyɛ nneɛma papa ɛwɔ hɔ. Yoo, Mr Opon, patro so bremu within the 4 minutes I answer the question and come in. Meda ase. Me host baako pɛ. Me boss. Yo, ɛm sɛ Mr Atena ma nkyia m papa. Wo de kyia. Ma menkyia no. Ɛbɛpɔn no wakyia. Aha. Kyia papa bi so baka papa foforo. Yo, m papa Reverend Ebenezer Ɔtemafo, Asukwa Municipal Director, Papa One, baabi a wɔ bia, Nyame nhyira wo. Management members nyinaa ne head teachers ne teachers a ɛwɔ Asukwa nyinaa ne Asanteman mu nyinaa, yɛkyia wo biara. Me regional PRO, me nua Henry Ɔsɛ Boaten, yɛkyia wo biara. Ɔsɛ abusuafoɔ. Bɛtwe no aba ha. Ai, mede no bɛba. Yo, me nua yi ɛkasa no, ɔbisaa sɛ Ehia me paa saa question, ehia. Books a yɛn nuanom nkuma no use wɔ basic school level no, ɛyɛ nea yɛtwerɛ ma ɔmo kɔ Kɔ kurom kɔtɔ no, kɔtɔ, parents anaa ɔmo kɔtɔ wɔ bi wɔ school sɛ anaasɛ yɛwɔ bi wɔ school a mmɔfra no ɔmo tena ase ɛkyekyɛ ɔmo gu tena wɔn ase a anim. ɛkyekyɛ gu wɔn anim anaasɛ ɔmo Ɛno na use. mpɛ sɛ mehu. Ana mekyerɛ sɛ ɛm sɛ menim deɛ sɛ bia initial explanation a mede maa no sɛ wotie a, ana meka sɛ yɛde bi aba a sɛ textbooks no, yɛama head teachers no aba abɛgye. Ɛna Ɛba date mesome bɛn? kyerɛ wo sɛ it's 1:50. Ɛba Oh, date bɛn? Sɛ menua sɛ mena meka sɛ yɛde bi aba Ɛba date bɛn? a yɛakyekyɛ ama ɔmo last Menyɛ term sure ne sɛ me ɛyi question na na yɛakyɛ wɔn ama answer. Dabi o, ɔse tie question obisa Ɛyɛ wo no. deɛ ɛkɔtɔ wɔ kurom na Ɛnɛ deɛ ɛkɔtɔ wɔ ɛyɛ deɛ ɛdeɛ ɛde That's firi that's what I GES want. GES supply. Yes, aba. Nti ɔmo kɔ school na yɛkyekyɛ no gu wɔn anim ansa na ɔmo asan Exactly. atɔ bi Ebi wɔ hɔ, menim deɛ sɛ wotɔ. Maybe Mo patro, mo hu deɛ aban yɛ. Nti na mebusa Ɔbɛ sɛ na so sɛ ma supply. Dabi de, tie. But the quantity, is it up to the number Oh. that they need at the school? Moderator. Yes, man. Mesrɛ wɔ ne deɛ ne ahobrɛaseɛ kwan so. Patro, mate. You are talking about quantity, ɛna me so mekyerɛ wo sɛ Ɔno wode question tie o. obisa, ɔse a abɔfra bi a wɔ bi. Dabi, ɔno deɛ ɔse bi ni hɔ koraa Me saa na me wɔka. deɛ menka saa o. Na Ɔse makyɛ Mo a ma menka bi. Ɛhɛ, Me ka. se Ɛhɛ. meyɛ parent, me a me ho nyɛ obi. Nkwadaa no kɔ school no, yɛtwerɛ textbooks maa me, mebɔ kaa over deɛ wɔ hɔ, metɔe book biara. School a wokɔɔ mu no, School a meba. Woba no kɔɔyɛ no, yɛtwerɛ ma wo saa time no. Good, term, yeah, Pere ya, pere ya. Ɛna mepɛ sɛ mehu sɛ apart from deɛ yɛkɔ kurom kɔtɔ no, ɔho wo se yɛ supply. Ɛyɛ international school anaasɛ No, ɛyɛ government school? Meme deɛ meba nkɔ Okay, international. ɛne yɛtwerɛ mu asɛ kɔkɔtɔ bi. Makɔtɔ ne nyinaa. Na mpɛ sɛ mehu sɛ apart from deɛ metɔ no, ɔmo san wɔ bi a wokɔ a yɛkyekyɛ gu wɔn anim wo sɛ tete hɔ no a yɛkɔ school no, mo yɛ ma Yes, yɛ wɔ ɛna cupboard. Cupboard boy, yes, baako yi mete aba. aseɛ. That's what I Ɛna want mekyerɛ to sɛ know. ebi aba, ebi wɔ hɔ, nti sɛ ɔba no kɔ school a, wobɛtumi atrack akɔ head teacher no hɔ akɔhwɛ sɛ ɔba no anya textbook a wɔde ɛyɛ ne dwumadie wɔ school hɔ anaa. Mesɛ bi wɔ hɔ. Ɛna ɔma sɛ ebi wɔ hɔ na ɔma sɛ Ɛna me nso meka kyerɛ Oh, sɛ na pɛ ɛno pɛ ne man ɛno research. maka kyerɛ wo sɛ ebi nie, nti koto bi ma no na obe bɛ school. Obe fie a. Ebi a deɛ ɛwɔ school ne yɛn fa ma no ma fie. Mr. And Opon. and they are not supposed to take the Wei de book. mi ntwa ano so. Okay, Me nso me di ama yɛ amehu ni sɛ I went to a school. I went to a school. Wohwɛ class ne size na textbook ɛwɔ hɔ no, Nyame ni. Na ɛnso number no Ah. saa na apɛ sɛ ɔkyɛ me bo a. Sa na ɛ adan ti a nipa ɛsɛ wɔn sɛ ɛ first endorse deɛ bó sɛ nipa mmienu ɔte baako ho so na yɛ dual dress na nipa mmienu kyɛ baako, but this is more than that. Okay, deɛ mi deɛ ne sɛ woka sɛ wokɔ no, wohu bi na mmom na ne number no Na na new curriculum ɛnɔɔso. ne mpo de. Dɛ mɛ mɛ ma hwɛ po sɛ ɛni kɛrɛ mu deɛ. Oh, That's nti one no thing. sɛ wonya bi na sɛ na ɛnso a, ɛkyerɛ sɛ the error could come from information a yɛsɔ pra kɔma a GES head office no, because all the 10 ɛbrɛ me na mebrɛ wo 10 na moyɛ 20 anaasɛ 30 a, you don't blame me. Nti ne ɛ team bɛyɛ follow up na abɛhwɛ wɔn sɛ mo number no ɛyɛ up to materials ɛde brɛ mo anaa sɛ ɛyɛ deficient a. na yɛ provide the remaining. Nti go to where you went and the number was lacking or insufficient and So check. you have a minute to finish. Right. Meda ase. Nti deɛ mpɛ sɛ meka ne sɛ ebi wɔ hɔ a yɛde yɛ adwuma, baabi a ebi ni hɔ no, egu so a ɛɛkɔ nti wɔn nsa bɛka. Meda ase. Ɛno da nkyɛn a, na wɔka tablet a yɛ introduce ama senior high school level a ɛho mfasoɔ sɛ bɛboa anaasɛ ɛyɛ adwene papa na ɛba. Me nua, sɛdeɛ me nua a odi kan koraa kasa no, wɔka ewiase ne kɔ n'anim, ɛna biribi a yɛyɛ biara no without sese IT no anaasɛ technology no n sɛ yɛbɛtɔ sini asɛ ɔman. Ɛno nti na yɛnim sɛ adesua so ne ɔman bi afapem, nti yɛde hyɛ aseɛ firi mmɔfra no mu a na wɔbɛduru university level ne ade nyinaa ne kyɛ sɛ biribiara ayɛ kama ɔwɔ IT area no. Ɛnɛ National Health Insurance Scheme, NHIS, waa wonim sɛ wobɔ yɛ *9 something hwan na wo na woda mu no, yɛfrɛ biribi paperless sɛ wokɔ port no mu ne ade nyinaa. First na nka more hands, but this time no aboa ma reduce more hands ɛwɔ adwuma mu. Nti IT ni deɛ, me nua, deɛ ɔbɛka sɛ ɛnyɛ bia no ɔbɔ. Nti tablet no a doctor Nadaworoma ɔpɛ sɛ abɔfra bi anya bi wɔ senior high school level no, ɛyɛ ade pa a ɔde boa ama nneɛma ayɛ dɛ akɔ so yie ɛwɔ senior high If the school. fundamental is weak. Senior high school level no. Complete. The fundamental is not weak. I'm coming from education office and I'm saying that at the basic level, the foundation there is very strong. It is not made of straw. And the fundamentals and as a foundation no, it has never been weak. It is always built upon. Nti wei ba na abɛ yɛ bi, wei ba na abɛ yɛ bi, wei ba na abɛ yɛ bi. Nti deɛ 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 adu ne deɛ so nɛ no, wɔsi ɔboa ama akɔ n'anim a ne kwan so ano no, successive governments aboa ama foundation no ayɛ kama, ɛna obi so ɛɛtoa so. Topic will be death. Nti deɛ wɔtoa so no na yabɔ n'aba so sɛ o kɔ so ana kɔ wɔn wɔn ni hɔ, obi so ba, obi bɛtoa so. We are not totally against. Nti obi ɛboa. 100% for. Nti sɛ obi sɛ ɔde laptop ba, ɛyɛ ade pa. Checheku Fon Checheku also within the next 2 minutes. Ah, o mo obi a 4 minutes. Mo obi a 4 minutes. Piaro afa ɔde edi bi nti dɛ gya de aka nso ama atiefoɔ na ɔmo sɛ ɔmo afrɛ in. Alright, but that's a chairman, but bɛsrɛ sɛ atiefoɔ ne ahwɛfoɔ ɛbɛhyɛ saa adeɛ wei nso. According to ranking member of education parliamentary issues, Dr. Apaak, as of 6 June 2023, government has not supplied any textbook to any school based on the new curriculum. So ɔno ɔbɔ ame so mɛboa. PRO say ɔma supply textbook. It could be the old textbooks, but sɛ new curriculum no, I'm sure the teachers are watching and mebɔ mpae sɛ ebi hwɛ no ɔmbɛfrɛ. Based on the new curriculum, according to ranking member on education in parliament, 6 June 2023, school bia no a wanya new textbook on this new curriculum. Ɛyɛ true sɛ from private sources ebi mu atwerɛtwerɛ books ni bi based on the new curriculum a ɛyɛ available on the market. Me mede m'ani ahu bi, mede m'ani ahu bi a ɛmfiri government hɔ. Ɛno deɛ, those ones are available, but sɛ government have supplied textbook based on the new curriculum, PRO is saying one thing and the ranking member on parliamentary affairs is also saying another thing. Onyini sɛ ɛno na PRO so emphasize sɛ there is enough at the various schools. Well, maybe the old textbooks are fine, but I'm sure the new curriculum didn't take away English, it didn't take away maths, it didn't take away social studies. Those textbooks may be there. As to whether the curriculum content, we revise syllabus from time to time. The old syllabus will not be thrown away entirely. Of course. Then there will be about 80, 70% element. Better so. And on what can one say there, so be it. But may I sure say the teachers will call and tell the PRO in his face that government has not supplied any textbook based on the new curriculum. Number two, Pacho so put your number as one announce number now. We are going to give you the chance to call in and bring us your contribution and thought. Nti ɛsɛ o sɛ number no yɛ 0551931931, 0551931931, anaasɛ 0548931931, 0548931931. Come in again. Eti senior, na kyerɛ sɛ deɛ mehyɛ so aka ɛwɔ ha ɛyɛ sɛ tablets na ɛba no ɛyɛ good idea. Nobody has kick against it. Topic ni nti ɛna yɛka sɛ yɛn address textbooks no at the basic school first before anka ebetumi a yɛbɛdwɛn tablets no. Nobody is saying tablets are bad. The tablets are good, but yɛnya platform, yɛbɛ draw the ministry's attention to this. key issues. Before the tablets should come, they should make sure the ICT teachers and all those people that are having the knowledge to make sure say all pornographic sites will be blocked. Because indeed, one month, maths teacher was teaching at a high school. Ɔno na ebiri na ebiri kyerɛ maths no akora de phone a ɛyɛ banned from school ɛte hɔ hwɛ porno. Ɛma osisi phone. Serious. Ɛnyɛ sɛ obi say the teacher came to the staff common room, we all heard it. Nti wo de tablets ba, beware say these things are there, you have to deal with. Na nkwadaa mi nso yɛ bad o. Even when it is blocked, they can also ɛhɔ na meba no, they can also copy and put it on the machines. Nti sɛ yɛni time a yɛde bɛyɛ saa monitoring ne nyinaa no a, meɛn prepare yɛn ho sɛ yɛde tablets ba abɛgye score. The tablets are good, but yɛnhwɛ sɛ saa these measures ne nyinaa yɛ put in place from time to time, bɛ monitor sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛnkɔ wie no, adeɛ anka ɛyɛ ade pa no. Na dean of student bɛyɛ saa adeɛ na anaasɛ serious master. Ɛne deɛ sɛ deɛ ɛne ɔmo nyɛ na ɔmo increase alawa a yɛde bɛkɔ akɔyɛ sɛ adwuma no nyinaa deɛ, very important. PRO wɔ ha deɛ, megye ne di ɔmo a ɔmo nte because ne nyinaa call for work Yoo, and the etiefo extra work will call for more money. Aba no afrɛfrɛ sɛdeɛ di line to dwa no, 0551931931. Saa mmerɛ ɛyɛ mɔmɔ mmerɛ, 055 0548931931. The call is for you. Chairman, na menka biribi kakra na deɛ mpɛ sɛ meka ne sɛ, me nua, me sɛ wokɔtu mpanimfoɔ bi a wɔmaka safa books ho ne ade. Let me state here sɛ I'm not here to disagree or agree with what somebody has said. Well, I'm here to speak what I know as far as my municipality is concerned and as far as GES issues are concerned. Nti sɛ panin bi wɔ parliament ɔkan se anaa ɔkan se no, ɛno deɛ panin no ɔno na ɛwɔ parliament na ɔwɔ n'anim deɛ onim nea waka. Ɛnyɛ deɛ panin no kan na mene ne ɛgye akyinye anaa meka sɛ ɛyɛ nokorɛ anaasɛ ɛnyɛ nokorɛ. Me deɛ, textbooks asɛm a obusa me na mekyerɛkyerɛ mu so ebi aba. Nti wa supply career technology textbook ama school bi o, PRO wa wankasa wa supply wa supply bi? Nti no ɛna meka kyerɛ wo sɛ meka Career technology wa supply bi ama school bi? Meka kyerɛ wo sɛ Wo school, wo this municipal wa supply bi ama obi? Ɛmɔ I don't know sɛ what wo na wada ne host sese deɛ a, because questions a wobusa na as if you are the host of the program. Wo wa make you point, wa make you point known, ɛna mi so wa make you point ɔno known. Pɛ pɛ research na ogyina so no. Okay, patro obi ava. Yo, good afternoon. Adumo na so te sɛn? Yo, patro ofurefiri bodi na kyerɛ beebi ofurefiri wadaroma. Baba Amando. Baba Amando, patro yo, wɔn kwan. Kyɛkyɛwfo, Facebook na aka na mo ka ne deɛ. Pure na ɔwɔ hɔ no, wo mbɛbiɛ no mba yi o. Ana aba na nkura ne na nka nɔkorɛ. Ni nansan ya mi bisa mi ma na ɔmo bi si la mba yi. Ewu sɛ yɛ yɛ nhyɛ da ni ma deɛ ba aba akɛyɛ do. Patro ofura ka asɛm ni straight ɛnti ma ɛnti ne wa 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 wo ne ɛmla soro. Pàṣẹ mi ti sùn asɛm ne deɛ yɛ na mi kura mi mpɛ sɛ ɛde bɛ wura ayi saa ayi politics sam no n sɛ yàda akyene yɛ ma no yɛde ɛno no tɔn saa na ɛde baabi a na aha adwene. Yoo. Facebook no mi nti mi sɛ aba. Yo, Baba Amando, yɛ da ase paa, Nyame nhyira wo. Yo, patro, good afternoon. Wo din ni baabi a wofirifiri? Abasa, fine afternoon. Akyerɛ fẹ́ mi Prince, kasa fi Boko. Okay. Patro, ɔnhyira yɛn nyinaa. Ɔnhyira wɔn nyinaa. Ɛni sɛ mo bɛ adwuma paa. Ìtì last week na mi start monitor mo nka wɔn mo wà wà. Ɔ, Ɛyɛ Nyame sɛ na mi ka ayɛ. bibi kakra fa ɛyɛ education kakra ɛyɛ PRO náà ɔni. I think Patro, the question don't mention bi ka no. PRO. Ɛsrɛ wa, go straight to your point. Ah, okay, ɛn dɛ mi da. Patro, Ɛsɛ wɛrɛ mi da sɛ mɛsɛ sɛ yàn sɛ textbook na maybe a government na wɔn tumi supply a ɔmo ayɛ hu. Ata sɛ because ɛyɛ ya sɛ JSS ɔmo ni textbook ɔmo tumi ahwɛ. Because sɛ saa minister of dan dan no. Yo, yɛda wo ase, Nyame nhyira wo. Yo, etie, good afternoon, my boss. Good afternoon, my boss. Hello, good afternoon, my boss. Yo, ɛm sɛ yo, good afternoon, my boss. Hello, good afternoon. Patro, odi ni baabi a wofirifiri? Pàṣẹ your friend is Mr. Amos. Yo, na wofirifiri? Mekasa fi Kofi kurom. Yo, patro, ɛhɛ ban ti wɔ so agye nkyerɛ. Me nso m'adwenkyerɛ ne sɛ, textbooks no a agya mo sɛ yɛn nko so pia wɔ saa de wɔn mmɔ ne din. Na deɛ ɛka ne sɛ sometimes ebi mu bi a ɛyɛ a yɛnka no korɛ wɔ mu ni na yɛn personal interest no. Sɛ bɛnyɛ ɔno nko ara na ne ba kɔ sukuu, yɛn nyinaa yɛn mma kɔ sukuu. Yɛwɔ books sɛ sɛ wo a wo ba kɔ aban sukuu na wo a wankɔtɔ textbooks amfa ama no a, textbooks biara nni hɔ a ɛwɔ hɔ. Oh, but sometimes ebia ebinom nya ase na kakra ne yɛ defende nneɛma ne yɛ defende nneɛma. Ebi nso kɔ yɛ a yɛn nyinaa yɛ dea. Obi mmɔ abɛn bi akyi o, but ne kuro wɔ mu ne sɛ biribiara ni ɛwɔ baabi a ɛma. Yoo. Ɛma. Yoo. Yoo, yɛda ase paa, Nyame nhyira wo. Yoo, Pacho, good afternoon, ɛne baabi a wofiri fi. Good afternoon. Good afternoon. Wo din no baabi a wofiri fi? Me din deɛ mede bɛsi kakra. Ɔhene bani. Mate. Ɔhene ba ni. Pakyɛ ɔse. Mese ɔhene ba ni. Ah, ɔhene ba yoo. Yɛ ma ɔkɔ aba mfidie so. Me me bɔ mo aba so paa sɛ ɛnɛ moatumi ayɛ. Na ade a ɛwɔ hɔ ne sɛ, ɛsɛ sɛ aban hu sɛ yɛfiri ko na yɛakɔ no. Sɛ curriculum no ɛyi textbooks ɛna ɛsɛ ɔde ba ɔmfa textbooks. Okay. Ola ne twitwa sɛ opposition ho yi a kɛbɛyɛ me dɛ. Ola ne twitwa opposition ho yi a kɛbɛyɛ dɛ. We are not getting the import of your message. Okay. Afei deɛ wote. Ɛɛ patro ɛyɛ. Ahaa me haw baako ne sɛ ade a ɛsɛ sɛ aban yɛ paa ɛne sɛ ɔbɛtumi de saa ayi a funds a wɔde brɛ nkwadaa yi wɔbɛtumi de ama obiara ama no asi me me haw no masɛm bisa wɔ ho no obiara bɛtumi anya bi anaa ɛna sɛ obiara nso ntumi nya bi di a ɛnea na kyerɛ sɛ cosmentic work ɔngyae. Okay. Na yɛnhwɛ textbook no. Sɛdeɛ me nua Controversial Man kaeɛ no, textbook no yɛ adeɛ a ɛhia paa kyɛn sɛ yɛde ayi bɛba. Ɛna number two, yɛde phone brɛ akwadaa no, akwadaa no sɛ ɔtwe pono gu so a, sɛ ɔpractice wɔ sukuu mu hɔ. Yes, nti awofoɔ awofoɔ mo yɛnhwɛ nnoɔma yie. Nnoɔma a ɛkɔ no no yɛn ɛyɛ sɛ ɔde ba nanso ɛho implications no nso dɔɔso. Yoo yɛda ase bebree Me nso meda ase. Nyame nhyira wo. Yoo atiefoɔ nyinaa yɛda mo ase Nyame nhyira mo bebree. Yoo yɛde yɛn adwene ɛyi no ba awieɛ na yɛbɔ no tɔfa na tɔfa no yɛbɔ no sɛ yɛbɛma kwan no afei dɛ ɛwɔ nipa baako mmienu bi a na wɔn akyea but before then no Eh, CCT, yɛn yɛtɔn yɛn nneɛma kakra. CCT, eh, Coalition of Concerned Teachers, we are the union a yɛgye the minimum dues a saa out of that dues no so no, ɛmu 75% goes to the eh, contributor a ɔyɛ member. 75% no ɛyɛ dɛ ɛyɛ we are welfare, we are retirement welfare, ɛna eh, we are health welfare ɛna end of year package nti ɛyɛ 25 25 end of year package no ɛyɛ 25% of your contribution ɛna the next 25% no so no ɛyɛ yɛka no sɛ your health a ebinom ɛgye 5 cedis 5 cedis da biara no, ɛna another 25% no so no ɛyɛ your end of year service a obɛyɛ adwuma no. Mprempren obi kɔ pension a, yɛma no 1500 ɔmfa ntotototo nneɛma ansa na ne mutual fund no yɛaka ne nyinaa bom na wabɛgye with interest na ɔde akɔyɛ deɛ ɔbɛgye. CCT me those edikafoɔ wɔn so yɛ deɛ, we are the pace setters. Some people are 90 plus years, others are something years, but we are the youngest in the union, but our these are very smart and fast. Nti CCT still, obi so onya ne ntoma a, ɔnkɔ Metro office a ɛyɛ CCT office, ɔnkɔ gye ne deɛ. Aha, yɛda mo ase. Ɛgyefo mpatwɔ mo nkyɛnkyɛn na yɛnkɔ. Ɛɛ, wie deɛ, mɛkyia me nua Alex a formerly no ɔwɔ South Ntre so NPP mpanyinfoɔ no baako. Me nua no ɔtɔn agrochemicals wɔ Ashtown. Na ɔbɛma owi decide nyɛ den. Na makyia me nua Joyce Ani wɔ ɔno nso kyerɛ adeɛ wɔ Armed Forces fo school na ɛwɔ Prempeh College akyire hɔ no, services wɔ so. Na me nua Kofi Nyame, ɔno nso wɔ magazine, nti ne deɛ nipa mmiɛnsa yi na menkyia mede ma wo. Yoo, yɛda ase. Ɔmo nyinaa bɛgye wo so. Toa so ɛ. Ɛhɛn. Ɛyɛ asɛm o. Yo, meda sɛ mesere meda ase. Mekyea Asokwa Municipal. Education Directorate no adwumayɛfoɔ wɔ hɔ nyinaa, director ne me nuanom atikyafoɔ ne abusuafoɔ aka nyinaa, mekyia obiara. Ɛna mekyia Anglican Senior High School, naano sɛ motie a, supercars. The Disciples. The Disciples, no size. Yɛatɔpo sɛ moyɛ awɛ sɛ yɛatɔpo whole Ashanti Region. Aha, amanfoɔ da fam, amanfoɔ yɛda amanfoɔ ati kɔ ahwe fam. Aha, nti mekyia cars foɔ nyinaa. Meyɛ product of cars. Ah, I see. Yeah. Oh, right. Ah, aha, nti mekyia cars foɔ nyinaa, yɛ papa headmaster ne Ɔmo ate, n'abusuafoɔ ɔmo nyinaa. da ase. Especially 95 year group. Aha, me na meyɛ secretary. Class 95. Cars Yɛbi 95. abɛdi nkɔmmɔ. Aha, 95 year group, me na Nyame meyɛ nhyira wo. secretary, cars 95, no size. Ɔfɔ kyekye. Ah. Okay, bɛkyia me elders, New Tafo, ɛda Paul Nsia, ɛda Asare Ot, ɛda Pia Do Apia, ɛna ɛda Kyɛ. Nti New Tafo elders nyinaa, past and present, ɛnɛ deɛ bɛkyia mo paa. Mɔba Ɔpɔn Kyekyeku Joseph. Yo, saa nso na mɛsɛ bɛkyia me district pastor Francis Kweku Anak ɛne executive ne ayina bom ɛboa pastor no. Mekyia mu nyinaa. Na sɛ wowɔ haw bi ɛfa CCT nneɛma adwumadie bi ho a, wobɛtumi afrɛ 0242 0242 22 9718, 0242 22 97 18. Wobɛtumi afrɛ asi so na wowɔ haw bi a, yɛbɛtumi aboa. Menam saa kwan so kyia Kinali ɛne ɛfrɛ sɛ Kinsiri ɛne Asumedu, all the Edudus, organizer papapaa Nana Sapɔn ɛna PRO so na wɔn nso bɛkyia wo. Mekyia mu nyinaa, Nyame anka ho. Sɛ mo ante ɛka bio a, na ɛyɛ sports foɔ na ɛɛba. Yɛkyia mo, bye bye. Ɔhene yere Akua Yɛboa asia manie aberewa tia sɛbi sɛ panyin wɔ fie a.